Na yɛ nananom ɛyɛ ɛɛ mmaa ahemmafoɔ yi kama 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 kamafoɔ yi ɛwɔ me nkyɛn a mepɛ sɛ me ne mo edi nkɔmmɔ kakra. Nana, na bɔsɛ yɛfrɛ wo sɛn? Nana yɛ Adaako a Adɔnte hemaa. Nana nanso ɛ? Ɔtɔ bɛ Nana yɛ Apoku a Opoku ase hemaa. Na kyerɛ sɛ mo mo di hene no wɔ mo di ɔhemma no ɛwɔ kuro dua yi mu aa. Okay. Nana yɛ baa yɛ yɛn hu sɛ wura mamɛɛ no ɛda mu fua ɛna kontasefoɔ no so deɛ ɔmo de ayɛ dɛn abɛbɔ so. Modwen sɛ Kontanse ne Rarah no, dɛn nyɔnkofa na ɛwɔ Kontanse ne Rarahfo mu? Rarah ne Kontanse nyɛ nyɔnkofa, yɛyɛ anuanom ankasa ankasa ankasa. Nneɛma a yɛyɛ wɔ hɔ, the same thing na wɔn nso wɔyɛ wɔ ha. Mekae yɛkɔɔ Easter no, yɛnam mu, nsuo tɔ, yɛba ayie, yɛyɛ biribiara bom pɛpɛɛpɛ sɛnea ɛhɔ amammerɛ te, saa na yɛn nso yɛde te. Na nana nso bɛbisa wo, na yɛba yɛbaeɛ ayie no, Yɛahu sɛ ɛɛ Nguarafo apagya ayie no paa. Ayie wei no, ɛyɛ nɔteyie anaasɛ ɛyɛ dɛn? Daabi, ɛnyɛ dɔteyie. Ɛyɛ yɛ konti, rara konti na ɛfiri mu bɛyɛ mfeɛ mmienu nie. Nti yɛyɛ no akata n'akyi korakorakorakora. Nti yɛyɛ no yie ankasa, ɛnyɛ dɔteyie na yɛyɛ. Obi bɛbisa sɛ, nɔteyie yɛ dɛn? Dɔteyie ne sɛ woasie nipa na wode ayie no ato hɔ, ɛne yɛfrɛ no dɔteyie. Mɛbisa sɛ, yɛbaeɛ no yɛhu sɛ mmabaa ne mmeranteɛ no wɔn de wɔn ho agye ayie mu paa. Nka wobɛkɔ baabi a obi dwen sɛ ne ba kɔ sukuu, ne ba yɛ se, ne ba yɛ se no, ɔmma no kwan mma no mfa ne ho nhyɛ ɛyɛ amammerɛ mu saa. Na amammerɛ bisa sɛ amammerɛ no ne ɛɛ nneɛma bi sɛ nneɛma bi a ɛte sei no ɛyɛ bosomsom anaasɛ ɛnyɛ bosomsom? Amammerɛ nyɛ bosomsom, ɛyɛ yɛn nananom tete no Nneɛma a na wɔyɛ no, ɛno na yɛn nso yɛtoa so. Nti yɛyɛ amanne a, yɛde nkwadaa no nyinaa ba na wɔn nso abɛsua sɛnea daakye yɛnni hɔ a na wɔn nso atoa so ama yɛn. Nti afutusɛm bɛn na wode bɛma wɔn a wɔfele sɛ wode ho bɛgye biribi mu sei a ɛyɛ wɔfele sɛ ɛyɛ abosonsom no? Ɛnyɛ abosomsɛm, efisɛ David bɛdii ɔhene. David nso yɛ obi a Nyame pɛ n'asɛm paa, ɔda Nyame, bɔne a ɔdi ne nneɛma a ɔyɛ nyinaa nso Nyame dɔ no. Nti sɛ ɔyɛ ɔhene na ɛno nkyerɛ sɛ wosom ɔbosom. Because ɛyɛ ade a Nyame ahyehyɛ ato hɔ. Menim Pentecost elders bi a wɔn yɛ asɔfo nom nso wɔn di ahendie. Nti ahendie ɛnyɛ bosom. Sɛ wo na wopɛ na wopɛ sɛ wosom wo bosom a fine. But ɛyɛ sɛ wosom Nyame because akongua a wote so no nso emu yɛ duru. Akongua no bɛbɔ wo ho ban, Nyame nso bɛbɔ wo ho ban. Madam, mɛmisa bisa wo sɛ, eh, chieftaincy yɛ adeɛ a ɛha Ghana man, ɛha ɔman biara, ɛha Raraman, ɛha obi obiara. Such thing no, mɛbisa sɛ afotuo bɛn na de bɛma ɛyɛ temamufoɔ, mmabaa ne mmeranteɛ, even nananom, sɛdeɛ wɔbɛyɛ a wɔn dom wɔn nneɛma bɛtoto yie sɛdeɛ ɛbɛyɛ chieftaincy issues no.